mo bi akwa baba attention TV so ku entwoma djema bia kama ya densam e ba be sum na asam we amba be ka trade e ya rehosam pa ye nyina ye nim baba wa ne mrantie ya nansen ya nyankopon ehwe ne honhom agu omoso de nnwuma ye frɛ no ye defa group no edi ye da so ye team eternity na chese mbaba we na nko mo nipa nnwom no ubefa wiase afa na nyina enwum e wo ho Nigeria atene wo ho no Ghana hase abrochi memu de chese agi bebia obia de nnwum e wo na edu Saturday na wurebure fie mu a wo mo ebo nnwum de senior ma no anu odi na chese nnwum yi Nyankopon eye na wonwade na na arehosam ayate efri eye group yi mu eye ba ko kan wa ye frɛ no enhyira mebe ochre wahwe no nkwa atoa nananom e won sie do a aye arehosam pa Attention TV for gusua die chire tesi ade abusuafo nhyedanfa ni wo no hontoto ebia meto abonten sana group fo no so enya mba abonten embeka ne ma ne wo yie ne esi ya ema owo ni ba ye de yenya bibia emfanfa ho ye mesra hwefo ne etiefo se eye Attention TV for yibedi eche update bi ebefa eye inshramafo ochiwo ihu ye de beba besom ekwentwa na mbeso ndebi makra